abrabɔ no yanam otuo no ebetime mo Nyankopɔn ti asefo yo so ne asase no ohuye mobɔ no wa maye adom so a eno so sa kyɛn wei a yehu ne sɛ da bia ɔde yɛ no ni nyinaa yɛ yanam otuo ni nyinaa yanam otuo na anamotuo ya meka ho asɛm ne dɔfo wankasa wuntime mfa unyansa ene wadwene entu anamo mo Nyankopɔn kotu adom bi ekina be firi asase we so na wode be ma won sosene we na ade akye ye untimfo anamotuo no unyansa entu sa na mo no no medom sa akwa ne so kopim se obesoma ne nko ano kofo adifo ne yaba mo nkyɛn na ya be kandi ese semoyo ebe kire mo de ese semoyo na de ode bo aseto be yo no ade nyina sumfo Nyankopɔn so na mahumobro so na humobro aye ne chefa anu munyam kan ruade a oti ase dada ase a eti ne no ya na enipa wura fi sɛ metiasi ni sɛ ekina bi mafiri ha na mente ha bi mu a sɛ na metena se bra mafiri ha Onyankopɔn tiasefo ne nko na kɔfo di fo somaye no na gina ba akɔpɛ no de somaye se nipa no Onyankopɔn ntem ebeyi ase a eti asase so eti ne no efom ha no enipa no Onyame ntem enye enipa ene Onyame ntem enye enti ize Nyankopɔn nam honhom so osomaye maye ba sene ebeya enipa no Nyankopɔn ntem ebeyi nempempi no enipa wo Nyankopɔn krofo osomaye no ya na honam nipa ne ntiase ya ne nipa ne ntiase ade nti ne nipa ne ntiase yenka yasem se de nipa nim so mahunu Awurade ne mo ma yekan yasem se de we Onyankopɔn nim se nipa apono ye kan asem de kire nipa se de Onyankopɔn nim se nipa apono na emom ye nkan asem ma ye nkan asem se de nipa nim so nim Awurade enye sa na Israel Nyankopɔn nipa osoma no nkofo osoma no enye sa ena o ma ye kasa ebe se mfie du ba ko na mfie du mienu ne akire ni mhwe Israel Nyankopɔn yo so ne asase no ram honhom so no yi ne ho di kire me ena onam na humobro so ena o kire me ne o te se mmeka wo asem enkira wo ntoato so nipa nyina meka wo asem pa de akire nipa nyina saa ne nkofo osomaye no ya senkati enipa wu ne se wo hunu Awurade sere na dwe kire no na gidie ni susue bia te saa na Onyankopɔn so te asefo nim se nte saa na osoma yem ye ba nipa nkyɛ ya na edin se wona ogidie kire won se wo hunu Awurade no ya na edin se wo betimi ate ase asesa
ya na den se ombetumi ate asie na ombesesa adwuma ye na asase so yakoni abadie yeba yeda yesori yedidi na ade echi na ade esa ni nyina mu da krope onyankopon bebu ye ho aten ni nyina mu na owesa de yetini de ewumu ne dia enipa ne nkai kora se onyankopon bebu ye aten debi nipa ne nkai ni sa eno se meka se nipa ru afi kura na akwate sa asede me kura no me support nipa enipa mfa ho on se wo mfa bibi ho eni mi yuri ayede afi ru afi die na se onum se nkai se wo ye na arofie no bibi ne si ye ma woni free so arofie de ese wo ye na bibi esi ama woni afiri so ne fe na arofie ene yo memfa ho de unum se yese me ye pa nso wo no memfa ho no wonum se sei na yese me ye bet ono no enye na sem ebe se ya ensei ebe ye ya enye yi ebe wu a engu na ebe nyankwa so a nyankwa oyi betimi ate atemu asem no asa aka che no se okobo nsam dem kura nya ono nko anako ni zani pe wo ye de oye memfa ho nipa onye mi wura fie o debi aha oye memfa ho nipa eti oye mpempenso na yeduru ni de nipa anamo ni adwene ne kira eyare hosem beautiful Isaiah na enumrei menka yo be ni pani bi no de asoma ni bi nkire beautiful Isaiah 22 verse number 12 adifo Isaiah ngoma no eche yedunu mienu ni mo a eyedu mienu na yinti onyankopon asem ko onyankopon asem a wonam ye na ja odifo Isaiah so de mo nipa o atiasfo asase no Isaiah eche aduonu mienu ni mu a eye edu mienu atifi asem so Jerusalem tene o si Jerusalem tene na jese ye gase ye tene bibia na kire sei e kire se de esa ade ne ye no ye nsonya sa na ese ye ya ade foforo yes ndi wo na wo kire nse da bi ye ni sei ndi Jerusalem no Nyankopon Israel ma no koje won se wo de won to fapem no oman no ahinkuro tsenka Ghana enkran nyo Nyankopon fe se makoje nkrofo bi do ma betena se ame se me Nyankopon mitumi ade nyina makoje nkrofo bi dabi nyame ne fe ye no onyame ji a oje ne man Israel no nye ne fe se yebe hunu se wasai mizirimfuo dabi onyankopon agina ne se Israel fo no de woye honhom woye osoro ne asase no obekire ho nipa na ye Israel fo no asase woye momete so no de twa se obi aye
ye twa so obi aye asase we a omete so no ye twa se nipa bi a oye eto okoje Israel boa wona no na ko Abraham asefo no odo mbetena ba bi oka ho ntam afi bi Israel fo no ye gonyankopon kire senkombe na fo hwe na nye saa to se afi na otenetene ona madifo no so otenetene wo the way di adanse se onyankopon asase ye tisuni no enye ne fa ne se ye onyankopon no se wabo ade no wabo nkrofo bi ye fro mu nipa omote asase omo we nam edibo fruit edi anka di pe omudi amango omowichi bom omowi aponchenam yes saa nkrofo no maye we nyina wo nti ade we ya maye ne na kire se mimi ye onyame onyankopon de na opese hunu nipa na ye ni monyam de ma no se abodem nipa na wo hye ne monyam no saa nipa no so be hye onyame kopon ne monyam odi nyame pem o nipa na mfa ne penye bibi debi beto so hunu se Israel omoka ko ba bi onyankopon pese ombe kro Israel tene na ze Israel kwa na ye tene ya na Ghana Israel mpo yes ena onyankopon no modi fo so ye de tene ya na makase ye won sori bi wo ho a ya kire wo from na nanom bre se difo bi amabiem yes wo mo asere wo mo akure ka kire mo se difo agima se omodo mo nsa ahye mo to mo sei ena omo ne no mo ho sere yes me mesi wo besu atwa adwadwo da bi yes echine bi ba wo besu atwa adwadwo yes omo se baabro no adifo ni nyina ba wie ene de baabro nko ana ekasa we kura kire se ena da honhom wi a de odi asore ne baaye no ache ati na da honhom o wi a de odi asore ne baaye no aye de ache na de wa hwe de odi asore ne baaye se wo hoyi na we nkrofo mo ye nene kasa no wontia se me kire ase da foforo se ose baabro no bibia se sei baabro na ekire bibia onso o kasa akora waka atrosem no kre ena o kasa asokwa ma Yesu Kristo ayetrofo yes Yesu Kristo se meko me won sempi kasa me ka kire mo me ka ne sesia muntime nya de yi enso a na me kwa mesoma onno no kre honhom no a oye obeye mu chiginafo na ba mo nchen de obeti no obeka na owia obefa me de mi Yesu me de na me kan ye no bi no ode aka ho na ahye me ni munyam ahye me ni munyam yes e do mbe se sa nkofo na sa asorefo no ye se Church of Christ as a day me so mu do mu sa hye mu to am se mu no mo sere me na meka yes omu nim nyankopon ma hunu Kristo debi she asem ne se ni so wo ka se difuo bi amabie mu dia honhom na Yesu si ebeba no bu so mu se abese mu so ama Yesu aka de na akere wo ne besi wo mu so na Yesu na aka tem sa fe de difuo bi amabie mu ana na se di Yesu na wasaba be yetrofo ho no honhom na ba wo mo no ensra se obehye Yesu asempa emma no omo ka se di school na ekire Bible ase Bible we opa ko wie Kowi Oxford University gu yam bonsu gu so pekora no munsu no mot faguso on ti ase da debi disaster for no me papa se ne kayafa ipacho debi
me say wo Bible kwa ye kenka de ne de o tura Bible we de o print Bible we aye ne ye kenka no ono mo to kwa no o print yes kai fa mo de na ye difo no nsa adubire ne nwoma e mo boye e na no mo kenka kire o man no wo ye de wa home adubire yes ene nwoma mo boye so no mo twa na kai fa mo da ho dendende enso mo kai no mo nte ase Yesu Kristo be na o se suma ho mo sua nwoma o mo ye nwoma nimfo yenko ya sem no so ndo si Israel atena me se Kristo Yesu wasoma me no kure Israel Nyankopon wasoma mo yi ne ho adi a kire me yes de me kan se me bo a atemu ma eba o mo maten asem biere ni ba be kan be bu wo aten yes di mitiri ni ho se madwiri we nya dwuma se asem a me kan Nyankopon bu maten na ente sa na me ka na nya menuma akora na kire bibiri de metene de me ye wan fan free so na wo betimi dabi na no Yohanes ni pantu menye berebi John chapter 3 okay I just saw the free soro amano Nyankopon di fo asem kwa kan sisi akora sezi Nyankopon nyini ho adi nkirewa unhu da ese nyefe na eye Nyankopon fese waji Israel dabi betena ho Yerusalem ne hu so ye nyame dabi na no David se na nya asem bi ntia yes bibi ntia se de obi esi dan ya woto foundation no Nyankopon ji aro beje aman nyina ne nipa nyina no wode Israel na ye foundation fapem ye Israel yes bete nipa no Israel man na hu ne sa omo no ye omo se etese ne Onyankopon nam Kristo so abedom aboya manaman ye ya ye de nanka ye de chire difo ne maha yes onam Kristo so abedom aboya nam ne kosmafo so so ma bia to apansa ho ka abeso ye so yes bete se ye de na ko Yesu Kristo ji aye je ne nkwa na ye de ye ni aye de atoso ade na Kristo se anya wona sim se urade ena be ko ma henie modome a muni ma hyade so no ahyade ne de teno ane maji Yesu de ye ne Kristo fo de tisofo kasa ye ne Kristo u Kristo ne wo ye hwan esoro kura Kristo fo ni ho Nyankopon Kristo Yesu Kristo kura kasa wonimo Kristo fo no kure hwan ne beka Nyankopon ni ne chese enye fe na eye fe se Kristo se waje dabi obewu amaye dabi nye fe na fe sa enye fe na fe sa bibi ntia eye bibi ntia adwuma bi Matthew chapter 11 no 25 no besi 28 ntino se hwe ne munhwe mensia me tifabema Yesu to no e de ma na nyina ye hwe na ye de yi esia no bete on se ne so da na fashion ye ne Kristofo sofu ni di boni asoro ba ni di boni o kasa adi we Nyankopon pose ye ne Kristofo de won ka Kristofo Kristofo nso eye abonefo a edi nyame di Yesu di be ho mo na efoma Kristofo no kure me di Yesu di menye Kristo ni yes me ka ya buzosem dabi Yesu Kristo meta sem possible ni ko bia Matthew chapter 24 si Kristo atorofo yes ni po mo di Yesu di beto mo so mo boa de Yesu Kristo akwa de wote ya nya ho kwa no makwa ye de eno ne de ye koso ne no me Kristo ni me Kristo ni no oji Yesu di na agba abrabo etene wo na ayo Nyankopon de Kristo dia yes ti wose mon koye man ni ne tene ne kane anga se mon koye se mba ye Kristofo ansa na mabe ye tene ne asem wo ntimi nka ade te ya sei asore no pa ko nyina adwene ndu ka na kwese wo ye bayifo yes asem so se ka ubie waso anka bo so obeti ase tietia achopa osuru na ye kono onyame wonim Kristo ni bia dabi ni patin ni pa oje Onyankopon di oji Kristo di no bo abrabo etene abrabo tene tene ne kwa so be de no wahuna oni asem ehon so ya asem foforo obi se se o fa nyame asem so tea e te se o bo abrabo tene be ye dwa temu da o yes de de akere kire mu ni yes brade tene ne na kwa we ne o fa nyame asem so tea
wie da no bone o yes tenene no ne asem so say nipa no obi atimi hwa no so yi Kristo ni bet tenene ne de obi a se untime nya de enti je say Kristo fo nya Awurade de ya wose papa no odi fo adwuma Benjamin pachan ene bi sa odi ndi sei ena aso de agyeman ndi ehunu so papa ne me ampa pachan ene se de odi fo agyeman no ote sei afi na ugina ho kire me de me tia untimi nkyira unemi pacho dedi o ye me de ya pacho dedi sa na tie yes ti Yesu di na nema no ye de awowoye ho ade na ode ma be mo hu se ne ba na ose yete na obi aso untimi e che se de mo se mo yeri ura no munni no debi ho na ni papa fie ene ne papa japade nipa biere ni o papa age asase pachan no se o ha no akokere wo no se afi ko sa ko obi ma wo betimi aka se unim ho pacho debi otimi nka sa tetene ne onyankopon ko anim so wo de ato wa ama mo anka mo se mo yeri de ntie o kufuolo a so so be hwa odo mo hunu betihwe asori abako the same baby ni pagina no wa so for ten asori anu otwa to gu wo se ya adom obi ntimi ntene na ode je ne collection yo beton ne ma so ton to da so nan konkonsa kakra ba brabo tene ne de o kan brabo tin no gina me se agisi wu wi ansa so for kro na agisi wu wi yes o wi anu hu tene ne no wa hu ade ko de na asama ado abofo no a kire nse moti asase ne so awrof ene sikani bre yes sikani bre ne animonyam hunu wo busa eda na be yire o ebe bisa so fo ne adifo bi se nti mo ankwasase mo na moti asase so na mudi di ne nyame so ankwasase mo na moti asase so na mudi ene de mo fa na so da tuwe ne nyame so no nyame avobo nse sofo ni monyinya afi na difo bo nse se oba asase we so no wa meye hwe wa bregu yo be bia nso ba ma no bra wetu afiri ha no to si Jerusalem atene kai ma mintie ni mu edumienu osina eda no Awurade asafo Awurade be fre nipa aba esu ne adwutwa ose eda bi ba asase etisu nei sede yehunu se ya de yehunu se ye ne yehu onim adwuma bia asase so enye wo dia no pachan untimi nya adwuma ne sede ye wo dia debi adwuma bia enye wo dia no pachan ne se de ye wo dia mami Yesu kakra ya fa bank manager ena wo manage bank na wo obi anim se manager opon na wo kofia na odon sa abusika de no yi 10,000 ne she obotom na they are enjoy opon na wo kofia na oyi 5,000 na da she obotom na da enjoy sesi aba ko mienu mi esa ko se bosun mi esa de obetun ya enjoy you pachan but e brave be duru a akontabu be ba no aho na abon so ye manager afei na don sa guti yes na adwuma ne ye won ankasa ne de a opon na so yi 10,000 no de kwa adwuma ne gu a ye che no a enye ye debi wacha senkan ya se pachan adwuma ye obi dia no opon ko fi wo yi 5,000 se de botom wo yi 10,000 wo yi 20,000 se de botom da bia no wo yi ko adwuma ne gu a ye che no pacho debi na adwuma na nya odia na nse wo ye na opese wo ye adwuma ne se de ye wo de a afobo se da bi beba ehun asem beba no na do se guti ni nyina ne se wie se beka boss ashos yes ene da ya light ni mu antontom na ayema empansi wa kumyansim na ya yetorete wonchei ti wo da kura wan ye ba bia uti da no
ohene ni efesi torete no yes manager no afi wo de na nde adwuma enye ye de bia no ye ya ye son ye ho yes adwuma enye ye de bia no ye ya ye suro ye ho ti Nyankopon adwuma me ye enye me dia on se me suro me ho ndi na ade bia Nyankopon se wo mpe bia me menye ade nti adwuma ne nyame dia yes but ye obi o sofu difo afa ne se adwuma no ne dia ede ade a Nyankopon se wo mpe bia no otimi ye ni wura fi ne ho na dwen ne se aye ne se adwuma ne ye ne dia okọ se masore yes Nyankopon so no se me de ye masore ni wura fi ne ho ndafe oye nyamedwuma no oye ne se ye ono ane dia eno na safe bre biduru na se wu a ne abusa se na adwuma ne ye ho adea mo se ye nyame no abo na aseba no bofo na akola keto no opo woni so se kan kasa yie na ojira so dem mo ase na okasa ona bo to akoto mema yes adwuma ne ye ho adea be kasa ye urade but saa time no hona no wa kai se ne na me ye adwuma ne ni kwasa me ye ne se de ye me dia anaka sa no ntia se aha se na me ye adwuma ne ni kwasa me ye ne se de ye me dia na ye se me ye adwuma ne se Onyankopon bi dia yes timi wodi fo adwuma me to obi a onye Awurade Nyankopon de bia Yesu Kristo de bia won temase mukwe won temase da bet me so enye me nwa kura na ha me kura na mfa me ho kura so Nyankopon temase enhira na me kra yes Kristo Yesu de osoma me temase a mura na temase enhira na me kra nipa de dabi ha me kura de adwuma nya me kan sa me kase woko on ti na me chen entoto adwuma na se yes emfa wo de ayeye se ye wo de amfa nkoye ne kire bi ya wo hu se nya wo de ayebu wo akonta na ogina ho wenim na adwo bi no yes ona bo se obebe hu se na sa akwa yi wenim adwo bi ede na me kan onim sa asase etesu yi nipa bebre ti asase we se de asase yi yo mo de a bachan ndo omu bibia no mabrabo no mana motuo bia no omu ni ye omu kasa omu bibia no maye ne te se de asase we no omu de ya omu wura fi se asase no obi na aye na nam so bie dako nipa na wa ma akwa nam so bie obi sa ho asem eno ne da owu eno ne fe no wowu da ho no yes eno ne asem no yes edi onipa de pi ebi kwa asore ebi nkwa asore ebi ya asofo bi ya difo asempa kanfo homfrema somafo ho anwan asase we ya yete so no omo ye ombi bi ate so se asase we ye omo dia but omo nim sa asase ni obi dia tin wo se eda no obe fra mo hu sa asase we se na nya wo dia tinne maba wa bebre ni ambre e maba wa bobre bie so mani e ya ro semu yes emrantie bebre bo no o twentrasi no obi e ya ro asa wona pampam bachan adentia ayesa abaso but onyini hu sa abrante ni nyini hu se asasi e obi dia o na we nso hu no nso dabi ko na ye kwa nko nso ma ye beka bi na kire wo yes wo tia na waso a na wo tia fa tini pa ne bebre tia asase we so aye ko be no abrabo ne nipa ne bo ne sede asem kwa no kan no kan trosem nokre onu anim sa asem wo kan nye sa ne ti o kan trosem so no wo kan yes nenso nka unum se asase we a wote so utimi kasa timi ko ba ne obi dia de o ma ho kwan na wo ye bia ne kire bu wura fi ho a ubu ni se wo mfa ho kire bu be fa ho e na aka so wura fi ne so a kire bu be kai se na wura mfi se sa no mo we bi no da ho ma wa etwa se
omo wani ba wo ho so yes wa mo wani ama ho so na yo nneema bia saa na dani duru a to se edano yes edana to nipa bebre se won sanya nkan mu ho a edane mai debi ena ho den ne so a ya ho nka se dane bebeti abachena ho den na na wura fi on fa de chie bi ho sa de chie ne untimi ntwam wa wen kire se ade chie bia ya odea yes sa na obi bia kire se ade chie bia ya odea ene utuka o hwe emabawa chese obi atraza ne legacy yes no obi akon ne mu se s tete ho s no pacha nye ne de eso obi ni de bia meka de se maisha traza o mu si ye ne bi ma mema nsha se skirt o meka se mema ye kwadonto okay but oba no so o se traza no so ye de kwadonto ye bema nti oba so ye de but woka ahodin na onyame dia ma ye de ti ase ne no enipa ne boa pa se ye mfa ho we ye mfa ho yes ne ye wura fie o yes ye mfa ho to se eda no be fa ho ada na bo se sister ne fa ho o fa ho se na se nka menye de o se mwasa ya hwewani so ate o se bia na ote no aho na nka se o ye ne nya na be bisa yo na ba nka ha ye bisa ya nka wate nkrofo atiem ka wa meto se nipa atiem ka ba nka hadwo bete na akachi no si edano kanko o se edano Ewurade asefo Ewurade izo enyankopon be frɛ nipa wate tina won se wate afika se hwe na so pacha but o se eda bi ba so umpew onyankopon be frɛ wo o frɛ ko bisa wasase wo ya betena so die na wo ye na hu sa asase yo on na yo na asase ni wura wo ho na aka se onyankopon asase nda wo ka se ti se unim sa we mu nyina ena se nyankopon we tumitena asase we so ye sa no ma wo ye ya ansa na da beduru yi akachi yes ada na obawu nipa amu Ewurade na mfa na sema anyetwe no ada na obawu na wo ye hia sa nkofo so ye hia wo mu to se ada no be frɛ nipa nyina ada no be frɛ ahemfo na ye ka se nso sa Abrahimfo no kura wa frɛ bio ada no be frɛ teacherfo obe frɛ nursefo obe frɛ doctorfo o frɛ politicians assemblyman fo yes no frɛ MP fo ministers no frɛ president fo owia no atiesi asɔre nim osodi fo kon no atwe na begina ho no asɔde ofɛ no soma fo kon no otwe no yes no asɔsɔfo kon no so ye kyerɛkyerɛ fo osoni pa kon o se ada na Ewurade Nyankopɔn be frɛw nipa nyina afa no atiesi asɔre mama kuofo men's fellowship fo yara wosem o ya asɔre pa nipa ko nipa abrabo a ene de nipa gie bi se Kristo ni nyame no a Israel Nyankopɔn ho ba so a obesu ama nipa beti nipa so nhunu nipa ko asɔre se na Yesu asɔre ne tie Yesu Kristo Nazarene ni Israel Nyankopɔn se na asɔre tie asɔre ne nipa ko nti se na Kristo Yesu na asɔre tie se na Onyankopɔn nkrofo tie to se da no be frɛ nipa nyina ti de otia se na ne wuro be fi no obi abie ba bia ba na ode bɔ ne bra yes ada no obesu ye frɔ be gina wa ona bon sa dwuma wo ye ne se na obetena asasu na so hu se da bi wo se ye wo nneema nyina ho kwan nyini wo ane de bibia betimi aye o yes o ga se Nyankopɔn asɛm kasa kwa se bo se mo aso abon sa asɛm ne bi keka ne kwa nyame asɛm bia no e kasa kwa debi usukuru kyerɛ baabrase a hu se nyame asɛm bi kasa betibi so kasa a eheda nya yi nyame asɛm bi na wo kwa nipa kwa so kasa hia yes te dane beduru na abo se wote ya no ti no so wo nneema nyina ho kwan nyina ne fatawo
the one who said they will be frewa na to nneema bi ase basa na dan ye so mu a sama ka kire me say what dey wa wisu ne wo ye tuntum wa wisu obetimi ya wisu ampa se nko ade wisu ye ton ada na obe frɛ wo no me say obekwa ko so wa na ogina obehwe na ye tuntum ebe du sa se ho ani o se aseme wa akura no me say unhunu ho dabi na ase wo a na asema adobofo na ka cho se ye wa na ne wa wugirigina we to we ewuni ada no so be frɛ di panyina obi num dot obi ye kromfo ababa wa bi di ne ho ahye me masemu tese wonim se ye nibie yes o se ye da no be frɛ di panyina obi antimi nyoje obi ankwati dabi wonim se oko advanced countries na developing countries no is America ne Russia China Japan Korea Dubai Britain and France and German amana e develop no wonim se o makoduru pempen so se ade a yeso o manum yenye eye criminal yenye se ebi a uye moto anaka na uye offense na ye pewachew na ye wadwen se oteka anim nti obetimi de adwane a akopa adwane akopa ba bia sha unzo adwane enwane bachai udwane enwane broni no bachai udwane no na helicopter mienu gina soro edi wachi na moto ne cars enso edu di mirika sa na ebi aduru ba bi na kwaye da ona si wasi forma na ko wura kwaye mo behera mo ubesi awuram usi ya na helicopter no na ejina kwaye ne so ejina so sa ahwe ba bi abepia ye dey afa do doje ya me ka se Nyankopon da no bitimi na oje se nipa ko atinya ye we se criminal anie wo ye na afa wusu ntimi na oje abede na da na obi wa asase so timi adoje Nyankopon do ti America ma kakraka wantimi anoje America brunia wan na betinya doje se fade da no obi e ni wo wa asase wo so betinya doje ze Nyankopon da ne da dabi ye ti ase ne no aye nipa ne se ye de ye ho nyame ko bu ya ten pao awo ye ne ye ho ene oba bi apese ne tobo yes ene ma wo tobo ni mu gidie sene se obehunu de Awurade pe okre abrantie bi apese ne be ma ye kese yes empempenso ye mu no yes abrantie ne ye ko bu na ten ope be ma kese yes o kire Awurade se de Awurade ye no wanye ni yi okre wona betimi aye ne se de na nka se Onyankopon ye de eye ne ma no ene ye to tifiri so na ya me se wo mpe okre ne pebro ni biti ye de ye twa na no wo mpe ne fa bro ni biti tu ase ne fa ko yes eno bi enipa ye na sano beka se ya agro na wonim se nkofo na ye me na me wo be makase ye duro mo se so mu nyina Nyankopon bebu wona ten yes hwe o mu nyina Awurade bebu wona ten enya asem kit hwan ne kasa kyerefo ni ho dabi eno an se nipa bibi esi ye nisu ne so ye ni bia ne ye de ye na mpempi mata se bonsam sa ne na kwaite ade a onim se wo ya offense wo Nyankopon eno no de ho nuema ba mesi ye wo no obi a wotie me na bia mfiri do a wo no se de age tie ne de onipa dua sutie no na usanye sa na wotie dabi banche bode
emo emere enyadoa kwansusa ayoyo kontomere mako jeni enkankon afi nkusie ni adoye ne ho ahwan afi adwene ene akwa bi refish kobi na wonya brofudi tilapia sana ma we nyina Nyankopon yeye no wudi no nyame nyansam na no ma wunyini izo Nyankopon no honhom no yes sana ma na ode ama na ode ama se enyewo pani wunya nyini wie na ba ma su ade Nyankopon ba ye wa no aye no yes bonsam be mo bia ka tro se yare na ohini saso ya na ede ya eno se ede wani nya potopotwe ya no woni te sami de ya no so ede yare eni pa wo siro e bonsam wo clever o Satan yes share wo ye clever Dorama ni psychology we dia akekansa matro se yade oboa dia awurade be ye wo no eno anu aye wo yes what they show wo ko be makase ne tese wo akono bone abetena mu obi akono bone ba mu bia so akono ntra so ba mu bia Nyankopon aye ne untimi ntenam yes onye wo okre wonye wo da dabi wo ya dwama se ne kana man dabi dabe na kama na ma opebe makasi aduru ha yes wo ya dwama se na ponche dabe no na ma opebe and they Satan to see a dano obe fire ni panyina ona bon heba doctors fo adano na mwewe ti se huno aye obi ase ekwan bi abefa so ade be ye no faso ye de ye aye obi a ekwan bi abefa so ade be ye bia faso ne meki ne ko na maru afi wo no nyina kwanya nyina ne fataw de a eda no so bonse no so obesi wanim yes ona bonse won kan ne kwa no wante ase na wo kan na nim se ye obia na wo de wagye Yesu ina wokọ wudu na wo se Yesu no se ne diri na wo teye bet sere yesi ye nyuma de ye ba kokoro ne wa hu ne ye dabi edi Nyankopon sa no mo nyina won nam na humo bro so odi yama nipa unya yi ni wi ade Nyankopon be yama bia wa ya ye de yi wa ya wie aduane awudie aduane na so be kese a aduane na be mo wa ye de yi no wa kese kama onye kese a onye kese na na ye ni panifol bebre na ese edunkatia MPP chairman ye fer mosquito aduane be no nie NDC ohun NDC chairman ye fer mosquito oti ase mosquito tesa ade nkete to no wono ojetu mo no akwa di no ye de ope ade nti ohun se opa fa no ko se ayi we ade na ye bo ye bo aduane anu a ekomba ne ye ton oh you da finidin oh opa fa no ko se sa ade ni won wi aduane wo nyina ade ote no sa no but obi nso wodi aduane ketewa bi a obo nse obi so ayekese sa ontime nante dabi obi ayekese sa ontime nante but obi so bedi disa bi ote no jeje yere hwemami aduane papa pe no wani bi wa asase we so ene ama hodo so oyekese dabi enso no so didi o but ayi o kesifo no kwa bi ne wan obi so aduane kwa no ye na papa yo ya anya de eni asobotu wo ye ketise ya ti ni nyina wo Nyankopon na ye sa no yoma no se de ni pa obi etia na obi wa obi ye kese na obi ye tiatia no sa na tie yes wan tie ase sa na afi na ye wo se
ɛna wo de wo na wani abie wo de ba so da no ye frɛ wa bon se nyoma aka achi o se ɛda no ise na pon be frɛ nipa nyina kan kɔ o se wo be frɛ nipa aba de aba nanim o se esu o se na ɛda no beduru a esu ni adwutwa ɛni adwutwa ni tikwabo o se ɛda no nyame frɛ a osu be sie no ni ayituma fra o se awre ho ayituma ne kyerɛ awre ho yes on se ayituma ye fra ne awre ho ayɛ de aba o se tada nipa be nu wo ho awre ho be ka nipa nyame asam kasa bi kasa kyɛ nipa sɛ nipa nyina akwan afomo yes but ya na nipa ni ntiaseɛ dabi ntiaseɛ die adentia because of nyankopɔn di because of Kristo Yesu din itimi bɔ ne din na me se me kɔ asɔre ɛno nko a ne bonsam de deceive nipa yes itimi bɔ din na me se me kɔ asɔre ɛne nipa kɔ maka sa asɔre ne nipa wɔ mo wɔ ɛfɛ sɛ asɔre no ye wa ho nyamisurum dabi na ya sɔre de ne edi first ya sɔre de ne ayesi yes nyamisuro no wɔ hene de odi bebu waten no to se ada no osun tikwa adutwa ene ayituma fira let ada no de yankopɔn ada no obɛfrɛ no obia ni hɔ a obetime anya anigye dabi o se anigye be boni pam awre ho ne yaw apenisie adoso yes aso we de nipa ye enipa awuo pa senga nipa no se nya kwan aba me katro senka obu wa kana busu afọ kwano kono mu nyina ba yaka ne mu ren ke no no nya aka ye ko seyim adentia wakohunu no wabanti ono ohun se aka ye si nipa nkwaje kwai o men na busuafo mpo na wakase na busuafo ni ona abo se obete se de abusua gu ha eye no se kira asem so de abusua gu ha ye abusua de ye sei ye abusua de wu ase ne ye wo ye abusua de okoware ye o sei ye abusua de ye wo sa terms ne ye de ye abusua de wo a abusua ma ba na de na yenya wo akwa de abusua na ebe kire se be ni bibi de odi akwa na ma ye wei de na pese yenye abusua kum nipa ade na fe no obi ewu awie na abusua na ebe kire de ye se ye ade nta ye abusua ye tribe de okum ye no ye misan se wokum awie yi de ne tase ye yes na ye abusua ete ho na ye de ye abusua de agurade ya awo semo yes be kasase ya na awo ahye me ma kyese be hweni pa kwan ne de ni patie no a ene de aye sa asori nti ya sum nyame awie no a na me hye me se ona awu obo amane yesei komedi o mahunu de o wu achi na me hweni pa na tia na o mawu no a ona awu ne bo amane yesei na hunu be na aba nkrofo awu num na wani de onya kwansa na chi aba wanka obeya adwuma hoforo eni ho saa owachi owu apono tie owu apono ebie manipa wuram emie manipa mpie owu apono ebie manipa wuram emie manipa mpie weni awe hosem ise bia mu wawuramu obebia mu wawuramu uko hu onyansa nyina awie so de be yadwuma awurade suro nyina a emie manipa mpie waka ndi nipa dom enkoa ne adehye akunyini ne yanintini abrempɔ ne akatachie akoduru wo anu wo mu afa na nipa te a yenya nko ye ntepro ne mientie nipa yedwe nipa kwa nyina ye bone eya re hosem yes mami fancy nyame yadom ebeto aso 8 o'clock ene ekobo no mami fancy
na nyame adom ɔkyena ɛbɛto aso Ize Nyankopɔn ahono so ɔsoma me awo ntoto so nipa ma nkyɛn maka kyerɛ sɛ makwae no ama meka nipa de twa so mo yɔ ɔmo Nyankopɔn anim ɔsɛ nsɛm ne yɛnka nduru baabi a wo de twa so nyame adom ɔkyena ɔka yɛ fra de kyeɛ ma ɔhu yɛ mɔbɔ no ɔma yɛ nkwa a nyame adom ɔkyena yɛbɛhyia ade me ka ne sɛ onipa bi ntena se na nyɛ me mfa ho onipa bi ntena se ne nyɛ bo apayo ne kyena bi abɛpɛ sɛ ɔbɛyɛ no saa brɛ no na kachi miro Yesu na somdwe nka obi a Righteous TV ne odi fa dwa Benjamin ni hanso yɛ Righteous City Kumasi edwoso ekyɛn kurom so anebo nu amane amfa na fide nto Righteous TV izo Nyankopɔn na honhom so yi ho adi akyerɛ me asoma me nipa man nkyɛn awɔ ntoto aso yi na me nka nipa nyinaa kwambɔne ho asɛm asafo na kwambɔne asofo akwambɔne de kɔ asɔre ne de ɔnkɔ asɔre ɔmu nyinaa ho kran asɛm na ɔde soma me wie mai mu ne ba Yesu mu akyerɛ me de nipa nyon ne de nipa yɛ a ɛnyɛ ɛho temu sɛm ne suma asɛm na ɔde soma me ka kyerɛ wo nua ɔno so mfa na fide nto Righteous TV na onso so yerade dia onam na humobro so obeso ni mu obeka na obeje no enye ono Israel Nyankopɔn Kristo Yesu agya no de osoma ame no na ho ode ne ho ne beye yi Nyankopɔn asom bi nka obi amiru Yesu dine mu amen yentwe homra no nto aso I'll put you in front of my melody. You are all that matters. You are all that matters. I'll make room for two. You and I, Jesus. You are all that matters. You are all that matters. Amen. Amen. Ene se wankasa onuadofo ogidini wati wasum se de Israel Nyankopɔn hono nyina Nyankopɔn no na nwumre nso onam na ko odifo Agema Benjamin de wasuma no so na abeboye koko wasen semne doso enso ne Nyankopɔn de kyɛ ya ɔkyena wabeto aso o Righteous TV ha Timsro ya kachiri unia na unia so mu ni nua amane sifiri ne edi enimie seda ne da Israel Nyankopɔn nam na ko difo Agema su no yi ne ho adi e na ko mu no o de kyɛn no nya ne efiri ekete so a ye be Righteous TV no so bo bia nam na ko difo Agema Benjamin so abe kasa akyerɛ ye enya asɛm ketewa wasi edano so ka simbi wasi nye fe na ye urade fe so eje oma Israel no nkotena se omo ntenase asundue nkwara kwa owie no kyerɛ ase se enye fe na ye urade Yesu Kristo fe so be wuje ye keke se ye ntenase na ye mo bra bia ye pe ye ahintasem tikachire unia na unia so monu ya mane se no nso nya bo a enumere na enyina ye tena yakunya so ye fie mu etidie Israel Nyankopɔn hono mina Nyankopɔn de oyo ye no onam na ko difo Agema Benjamin so ede be maye se de be ye na wo frɛ ye da no se de onam na ko aso aka kye ya yamfa isun anadwitwa yamfrɛ yituma amotikwa na ani awreho enanyumre yi Onyankopɔn difo Agema Benjamin akasa kyerɛ aboye koko ama awreho aba nim sɛ wate asɛm no na wobɛfa sɛdeɛ honam nyina Nyankopɔn nam ne so
ɛka kyerɛ yɛ no na na nyume bifa akonya Yesu da Israel Nyankopɔn a oyi ne ho di akyerɛ nakoa odifoɔ Agema Benjamin honam nya Nyankopɔn onkesi yɛda wase sɛ ne nso na mo akoa so na ɔbɛkasa akyerɛ yɛ yɛda wase aside to so bio nkoma nakoa odifoɔ Agema Benjamin Nyankopɔn odifoɔ na nyumre yi yɛda wase sɛ ene nso ɔbɛka yɛ ho Righteous TV na ɔbɛkasa akyerɛ yɛ abɛbɔ ekoko yate na yɛbɛfa sɛ die Nyankopɔn na mo so aka akyerɛ yɛ no na meka wo sɛ ukua de die no yɛ odifoɔ Agema Benjamin yenyine bi hiem Righteous City Kumasi Ejosu Echen Kuro yenyine bɛba na bi hia no na sɛ die Nyankopɔn nam no so ɛkasa kyerɛ yɛ daa no animu ni animu no abɛtena n'anim na wakasa akyerɛ yɛ ebi osukosia de die anim yɛ ebɛsɛ tumirika ɛnda meka wo sɛ wɔsi nansia ne mfenyi adwuma wo ne bi sɛ nansia na ɔde kɔ adwuma ɛdɛ ɛtɔ so nso ne mfa ntena fie ne mfa ndwoki kai sɛ Nyankopɔn Israel Nyankopɔn na yɔ me ɛde ba bɛsom no nam nakoa so na wakasa akyerɛ yɛ animu ni animu ni afa ne de akɔbɔ bra fa number no ene yɛ ba yɛ nyinaa yɛbɛfrɛ sisu ne mpanyifo afa na wakyerɛ yɛ ɛkwa no number no yɛ 0594 844 111 number no egu screen no so 0594 844 111 anase 0539 224 999 number we ne yɛ ba yɛ nyinaa yɛbɛfrɛ na mpanyifo akyerɛ ɛkwa no na ukuada ene kwasiada ebihye Nyankopɔn difu animu ni animu na honam nyina Nyankopɔn nam so Israel Nyankopɔn nam so akasa akyerɛ yɛ na ene anwumre yi ifa akonya Yesu yɛda amisiafo nyina ase ɔmo de twa video ndi difu Agema Benjamin ebre kama sofo Paul Brother Vincent ene Master Asare Medias ene anwumre yɛda mo ase Yesu ameka sɛ yɛfrɛ me Oheneba dodo na afrɛ me secretary Melisia Macrao. Bye bye. Ya na bi no mo ka se adifo no mu hunu ade bi ye bone omo nka Ghana ho asempa ene na o man ne hunu se adifo no bo mu tirim ne kasa ndi na o mo ne tirim nka sesei hwe asase ni awon to so bi anipa makwa ba ebone no so Nyankopɔn kasa mo ho a on kasa mfa nhira amada betene no munim se ensore da ya do so yesi ensore da akese nti ni enema no modwe kyerɛ sɛ mo wɔ awurade no me ona no hom so ba mensra no se enipa nipa bone do so a Onyankopɔn hyɛ ase kasa asase ho bone e pa kyɛw na no Sodom ne Gomora na ema ne meda mema ne meda Nyankopɔn ka kyerɛ sɛ mo man no ebeye godu asase mo be sisi abrosan kese sika ebebu mo so okasa ho sei ena no abre so o man na kwan se Onyankopɔn okasa ho sei enti aye nipa ne se uti o mo kasa na mimi hu o mo sa ase ene adifo ne bo mo tirim ne kasa enti na mo mfo so nka amo nka Ghana ho asempa o man bi asase bi amakwan chia di bi ba mo so bia a efiri Onyankopɔn o de kasa kyerɛ mo na do woti wasani afiri akwambone so de oniti no akoso no afa na jeje ntwisemu no akohunu de wo Yesu ka se Kristo atrofo oso me be wiye berem Kristo atrofo be sore omuni adifo atrofo